Yeah, adofo mama mu nyina adwo ade ache baako biem ade ache baako biem oh ade ache baako biem ade ache ne se de che nura de kan emphasize dem otwedi ampokwa me tutubos nyame otonsuo ba wia oba hu ba ham oba no ba anom oduma boy katrama da bodwem woje die mo frisane a eja yankopon kokoko na domara kwane da so tiase yankopon da woro mane da so tiase asede to so bienu koma ya na nama bosom ne ensamanfo omo ne koyemboa edomboaye akodiasa nyinam efa sunsun apam ne adiratu onipa dasani etu ye ho ye do nam edroso malam so kremoso dunsini so nkabechire fo so asofo bi so ye pe okra pe wuo po abebese aka odasani bi nkulu wo gunanim gwiase atu na ko abra bae basa osrempo ene wadi ka wani mo nyama tonsuom empo ka o ma no nananom nyina wasefo enim gwiase ayarehwo ko hia eni nkonua abeda mu matri so abeblese eni arehwo asemabla bo ma se twem odasani bi hyehyeye no eka no nkono ka wanya accident yade abon yare boni bi abon sebe owuo mpo aduduwa ya duro no owuo twon samanko ya enemo motin na ehye na mabosoma modom boaye diboaye akonua sanyina mu a odoma ko oba ade edom be yesunsun mo hintasam de ma nipa da se omoaye ewo sunsun nsam yaka sunsun nsam a sunsun nsam ye ade a wonfa ye ni hunu ade a wosum na nsomfo ni hunu ene fa sunsun nsam enti se woni sum ani wa odoma kuma de ama wo a ene me ko sunsun mu ade bi anya de abehunu ti yaka sunsun nsam a eye sum asam ade a wonfa wani ehunu wosum ayeka bi anu sum esum ene esum asam ne fa ni sum sam na hye na nanu madawro ya da so tiase ne o tiase okoba uye adwuma udide nom o sankwa de wapa akwani asanyinam okoba o ma no nananom o muzu dide nom de okosku ko school nya dia odasani epe wonu no wotamfo bi pe wono no na nanu madawro mama ye bi na yemfa sedama otwedi ampon ne ya nanu mabosom ne ensamanfo aseda etoso biem na nakasi tv ahwefo kasi media ahwefo nyina me chew bia me fam bia wa wo sa daje e de hwe me o se o credit e de hwe etie tetesem abakosem amamre amane asusumsem sunsumo hintasem afutusem anensem ene sebiamu sebanya ado anansesem ya o de bo bla toto bla bon e wo dada ni da nyina wo kasi media ya na kasi tv boni chidom no sika wo se no wo credit so mesre wo yankopon se omo ho pem fama of important on na busum biasa ehye champobele kwabla so bogunfu abla so gbeku sika ehye abla so semenhye na suni asa na busum biasa pem tongo bofo to ga bofo ga do bofo lo ago bofo bleku ne bofo chele bleku ne omu nyina mo tidom no akoma so ade mfama wo sika ne bre dada ni da nyina o sei e de hwe me e wo kasi media na kasi tv ene TikTok ahwefo nyina la echa obiala ye quarantine so no ye fan kwachiri sebia mu sebia nyaado ade achi ne antese mfa yichi na sebia mu sebia nyaado a ye damase atwato ne se onua ne se otoni anto a na aboso eboso so ala ayeka so timim na ye damu nyina ase se madawro madada ni nyina mo hwe yi na enhwe no mu na no ye be ye nchereche bi ene adehwe bi a ekire sebia mu sebia nyaado eduto adesua na eduto adesua no ena enkrofo bebre o ma do comment ba ye ne efreme radio so ye ne efreme your radio stations bebre ehweme ya oko tv station kra tv bebre o mo de mi program no na ye ya wo hweme ya wutie mi edie program bebre obi kra tv de ya adesua beto da yiso a nimpo sebi on frame nya hwe enso ye hu hia me sebi nyaado adepa ene eto ne ho sabe tiefi wo yi ye nhwe ne mienu adepa ne ye hwe asempa ene etie entiri nyina ye de mo pe bia mbetimi di aye na mom ade a me bo kokko e ma wo ne se hweyie na wan fa medi ankoye obi bone hweyie na wan fa medi ankodada obi hweyie na wan fa medi ankobokro no hweyie na wan fa medi ankoye ne me bia ensem fata hweyie na wan koyi me number anfa anko blackmail obi malamfo wan hweyie edi ebe ye wono ebe kan waka wasefo menya bone me chiwade e bone
na mu wo abe wadwe so obegu me din hu fi na ade me fa kwambone so de me ka asma kyerɛw obetua so ka na be ka wo yire no ma onananom wasefo minya wonu mu mfa nkyerɛw efise wiase sɛbia mu sɛbia nya ado a de woyɛ bɔne na bɔne di no wɔtwe sika wusika no papa ne papa na nam bɔne ne bɔne na nam enti sɛbia mu sɛbia nya ado a unua bɔde nkotwa banche esai sɛ mekyiri bɔne nti no obadasani bia no abaye me bɔne abefa ho adi odasani bia no a bekasa me bɔ mpa ya sɛ onyankopɔn na nanom nsamanfo nti me fi sɛ me mpɛwa de ntunti me fama de mekyiri wa de ntunti me fama ma de me nkoya obɔne nti sa na wosu nti me bɔne ewi ase ehye dem enti sɛ nam tene kwan so na sɛ menya obɔne na sɛ so obaye me bɔne a asebia me de ma no beka bia no otwedi ampo kokroko ebie kwan ma nananom ne nsamanfo e de waso twende ma wo enti wo ko fa me number de kokoye bɔne a me ka asema kyerɛ wo waso die wo betia so kam pem na wo behim no watafre asekyerɛ sɛ ebe ka wasefo biara me kom ye firi me tententem le santre nyina no me nada obi da me mu obi nyiri sika da me mu obi krono da me nza obi da me nya ne me mfata da me mfa obi ade da me kyiri obi ade empo oduman kuma de bo me ne na humo bro de ma me ne makoma pa ne madoye nti de ekuta me mpo me de che ne besi de na makofu obi ade me kyiri empale me se me ye bone empale me se me dada obi empale me se me ni bebru obi ade empale me se me ni bebru obi bibi me chiwade ye bone na se me nya bone dia you la bad udi agro timinia ansa na ye bekọ asembisa nkofo de aba no so no me ka kire plain wa wutie me se twe hu firi bone ho na bone nwie papa sakrawadwen efiri se de wuye bia no asudie da wo wudem o kwakua moche ensem obi se de ne kwakua moche aya asamado kinkwa onyankopɔ siese no asamado ono tua bone soka na mra odasani ubewuo no emra be so a ebeka be se meet be se duasa ama odoma kwa to nsa afre wo no ablaba do boy efiri wasase nyina de nyine ye beduru samla odi be ko wuo no ni nyina be boda ho ti se video na wo hwe na mra boda ho na o hwe no ablaba oboy nyina na yi kirew edase okoye sei edase okobokro no edase odada obi edase osisi obi edase okotomo na edase okofa obi yire edase okoshe obi enene dai edase wudi hu ni slotu obi so de fa kwambode so edase uye papa bi edase sei ne ko wiye edase sei na yi kirew ewia na makew na kirew ba bia okọ le sa uye bone a kwakua mo kire na srafo ho ne yekotwe waso ho ne wasudie ni nkonua de beba me kasunsumo yi ntasema me nyankopɔ yi na dia kire bi me ntufuturo ngwani na me mosrem ka me mawu akọ mahu ehu bi wo mu onyankopɔ de bekra akoduru baabi eno ho adesua na me no wo ye no adesua me no ye ni asembisa no we hia me cha se adesua no kra me be ye no na se wo ye papa wo na nanom nsamanfo bo wu kwa asamado no omo wotena bia papa okokka wo ho ho school fees tua ni ho akohomabo ni ho obeji wani na nanom be welcome kama na watena se edide na ni nyina ekiro reincarnation wo ho onipa wu koba obesa wu aba asase so ama papa obaye no wasa aba be dide wa asase so na sa wo ye boni a amani huru mo maka moja togo onu si moja ye twa ma na du anadwo a wo mahintase mu ya ni mumwa toilet mumwa ene de aye kete na woda so na nsonso ene de aye ntuma ene ye onkata so we yesi atro no bible nya bible ne ka eye hintasem aye na nanom hintaso enti na nanom se asamado aye man samado yo man ekro timini awudi boni ahwe yie okobokro no ahwe yie okofu obi da ahwe yie okodada obi agene sika mini asofo mini akonfo mini malam mini akamoni sa wadada obi ekogene sika afo obi agene gold sika bi plenty obi kuta japade gold na nanom bi agya wapa mini akonfo malam kramoni sofo obekire opena kwai sofo ni nyansa kwai konfo ni nyansa kwai malam ni nyansa kwai odasa ni nyansa kwai dada na gi gold na firi nche wonya no kwa ko bekuna sa to atwene minia ekas ma kirew
asudi ebeba wo so wie no uhun ne yie na o ma no nananom a wo bokro no ada do obi agina japade no o ma do tua so ka fi so Nyankopɔn hyira o hyira firi fitiase kosi a wonto atoaso ye na no bia e boni firi a wonto atoaso tetetete ena nkiri mai ye tua so ka ye na no bisu betwa sa papa to obu ablabo papa ablabo trene ye sefaka no kre ne wo dokwan so ena busia ni twa so aba ebi ya wade ye kwa wade ye ye ebi abusia nim no me ne niam mfata yale boni ne me koso abebe seni nkonua wati ase nti okutebo wo impenifo so mobumu kwa onipa blaba ye bono emu ne nya nhira nya no me ti de wo ye biala obetua soka de wo ye bia ho akatua da ho saumpe de wo ye biala obetua soka nti ablaba obu ye no se ya ablaba papa eso ablaba papa akatua na kotua ablaba boni so abetua soka me nya hweye twohufuru boni ho ne boni nya de papa ene ye de akom ene asofudie ene malamsem aya zan kata se share proye kankan inipa da sede diye umu kro so bewu ye fa kwa boni so fi so bia peto onye sika obi apeso oyeye obi apeso otoka sia kese obi apeso osifie mansions obi nkasa nyew eye papa sika ye papa fi se hia kra no hia wa hwi a no kura timi yira nemom bisa wo se ka na yusu no efiri nyame ana ofa kwampa so na ye ana ofa kwampa so na nya ye efie na wutimu no mpacho bunia sika na disi ye no asase na woji ye no na ye wodia sika no kwampa so obe na nya ye ana oh yes sika de ye hone ka se sika nye hone ka se ka nye hone ka se usi wo mansion se nye hone se sabi amusabi nya ado ye de nya ade papa ye de 100% ya ade papa oni pabla bum na setram nyina na mo ye de no empenimfo se enye de ehye nya na iska kokko na ni me kan blofum according to enye according from according to enye according from sikani ajapade ni de ye pe nyina ye do sere ja woda krope sede na ntwedu a eni gina wono to sa na konfo akuta mi eni gina wono nsem ti mi nua konfo a wudi bone mi nua konfo a wodi bosom hohu nipa wodi bonkrofo apo wodi ya azan wodi fakwan bi so emfata wobu odi na jeska okoka wo sa de adura sa hunu no me wo ya bekum wo ya mesew wo ya mebodam wo ya be yosei mi nua konfo ka hunu say dakrope one day we face your consequence. We face your judgment. Akatua na beba so nya akatua papa o. So da sani na wie ya kona ma no osu. Oda sani so odi mo wie ya ka na ma no osu. Sakrawadwen. Eno nti na wiase ahunyade nyade metugu so no ma ahunyade Nyankopɔn de ama me bie kota me bie Nyankopɔn ne de ma me no krakwa so na no madawro ma aseda o nana giwe nana edwe chew nana giwe nana yesei nana onipa no de ade oya ade ama nipa no abeda wase obeda wase na ni asa je no wase hyira nana Nyankopɔn onye okese wate no asa kan hyira de ama ho de Nyankopɔn hwe ni oni ade na kota wo no Nyankopɔn nipa firi ni pem ede ma wana minua to bo ase wate ne wiase mpanimfo se apabi anya bia ni nyina yeka enye sika nkode ahoto obi wo sika so oda wona ohuna mane oyeni wa ehiaw una bo hia donu gong una bo hia donu na so so da na wututu nkrom wo da ma hoto ifi se una obi ani asem udi boni na so saman timini awo ya de ahwe bibi yie ugo enti kai bibi ye wate nyame ya adoma eba be program bi owo enti enye hwe owo enti media nyame owo enti media nyame owo enti jamanenka owo enti ye bia so program amebe ye no na we afutu we media amamu nyina ye afutu ena no na ye be program bi na amanfo efreme na wadawro manano program abeye ye no ekoya so yie pa na edutuoro etesai na obi asem bisa eno nene bifa konya so ede abeyi wado ose
nana o kyerɛkyerɛ bi tuo mu nyinaa ne kwa ɛfa so tuo duro ne deɛ ɛyɛ ne deɛ duro yɛ nyinaa na nya bi anana ɔno na sɛm bisa ne sɛ onye obi bɔne a so obetimi ato duro ama na yiyi ana ama na nyaw obi sa sɛm papa so mo odu ɔsɛ nana sɛ menye obi bɔne obi betimi de bakɔ duro so akɔto madu ana onfom obi a onini ni asɛm enya bia no obetimi akɔyɛ obɔne ana akɔto duro sɛ duro no bi nyaw memu ayi nyina the answer is yes no answer ne yɛ ane ɛsa yɛ dabi efi sɛbia nya ado a so be saka pama no wanwa mu de wa ansa kora nkɛyɛ wo nkyekire mu ede ma wate me say answer no ɛyɛ yes no efi sɛ empanyimfo se o se wase nkyekire mu ne wo mu yebo say ye atadwe na ya ti dendo esa ebo ye dia asekire de say nkyekire mu ne sɛ eye sei ne koye sei ne koye sei ne koye sei ne yedi nkunim empanyimfo se o se wase nkyekire mu ne wo mu o se wo yi e wase why nanim answer yes answer no a yes or no yes ni yes sa wo de obi bɔne obi to koto adu amana kan de di kai bisa ho sɛ wakoma na ode nam ho no ɛde utrim no a ode to sesi a wiase enema mienu na ewuru nipa blabo wo wakomam ɛne utrim no wakomam yɛ fine asa 1 dinokre 2 enyinu nua wadwen bɔne 3 sabia nya adoa nya atenkapa ma unua asa ɛno ne fɛ no ɔdɔ nyina akɔwi atenka sɛ won tenka sɛ obɛyɛ obi papa ɔdɔ ne nya adwuma to ɔdɔ ne fɔre bai ne kɔfa bai ɛne atenkapa obi ni atenkapa ma wa wobɛwu kɔ fa no ho ɔdɔ ne yɛ na ewu to ɔdɔ ne kɔfa bai ɛyɛ atenkapa pa na sɛ utrim yɛ fitaa wakoma mi yɛ hanya yes afutu ayi ne de aduto ne de obeto akoto na emum ebenya okura esusu na wieye ne kofa bae ne nyina akowie sɛ menu aya abɔ ho ban pe ba bi fa uti kɔhye pe ba bi fa hoja protect your home papa bi ne ka say protect yourself bɔ ho ban the pacho bɔ ban wa bɔ ban the answer is yes obeto ku ato atwena ba anya ne bɔne obeto asɛ wa ba anya ne bɔne efi sɛ nipa ndo kɔ bosom wɔ pa kan dia and the answer is no tieniye bosom di asɛm bosom nyɛ bɔne obi do kɔ bosom hɔ a bosom no yɛ hwemo hu sɛ obi timi do obi kɔ aduro so aduro wa de kɔ so no nipa na ɔkɔ ne bɔne ni mpo no no ankasa di fɔ bosom ni bua no fɔ wɔn hwɛ mpo bosom no twena so enti sɛ betima yɛ no dia 1 or protection bambo 2 wakoma mu utrim nyina e fitaa sɛ wodwene bɔne a ɛna bɔne yɛ wo sɛ wodwene bɔne a ɛna obi dwene ho bɔne a etimi nya wo sɛ wodwene sɛ obɛyɛ obi bɔne a saa na wodwene sɛ obɛyɛ bɔne a first because bɔne ne bɔne na yɛ dɛ akɔkreke ehia sei ɔwɔ mensa no ehia na sɛ wodwene bɔne a yɛ dɛ ɛtofre ho onyere ne bɔne ɔso obɛyɛ bɔne ebeto afre ho na emo bɔne ne kwa na akwa esise ken na hia timpani force esuo na ebo ne bɔne hwɛ ni mu odwene bɔne a ɛna bɔne di wo na sɛ nipa no wɔde akɔ baabi sɛ wonyɛ ne bɔne ɔkɔyɛ bɔne ɔde akɔ obi okuta sukusale me kyerɛ agwalagwa tukwe ɔde akɔ nkabrɛkyerefo gongoy
aboadwoa di sale saa we nyina agwalagwa ne types no me fancy o minim ho adwuma papa betuma kura agwalagwa amawa oboa enso so enye madwuma o te se de me mfa mawda me mfa bone aduro mfa maw na mfa kodu obi bone fi se panyini trafie e man kwalawe nanka ne aka nanka wefo a o ka hu bi agwalagwa different types of agwalagwa me kuru di sale amaw di sale no ye de ahabayire nka sai ne kuru nkase ye wo nipa hwere mo kase die kuru na bebe mu die kuru no yawa mu ebi ye bodua ebi ye ekwo abeben ebi ye nantwi abeben ebi ye padlock credo enso te said ye memfa mawda menye so da nyem na mbo nipa no makum nipa ye de asem baba nananom di asem ne se obone fatawa na tua woka me ntu odungu menye obone ena me adubone ne memfa mawda akomkwa atuntwa ho nananom akasa kire nipa nananom akire nipa pai na nko ya di kese me usi anka metwa opese o kire me hu se wiase kro no wa kro bi to aso me nyina anwoma no nkira mansa asema me kan ko wiase nyina ndede bia me kase konfo mi begina ba bi sofo begina ba bi malam begina tv so radio so me ma bere mi wo obo oni aduro wo aduro anyo na be kase wo aduro obi na be kase nipa smes wo ho nipa smes wo bine wo hwe tatahwe ma ben me mi wo we ya me we odi we ba oboa enya aduro empanifo se enchiri we yanko die na enchiri nkamfo ne ho se wo de to be tv so no radio so dwere no ke kansem basa ma bele me emi no ya no kun me oboa to pa ya groko ni bi oboa ontimi nkun oboa hunhuna ken kwa edro nya nkyere ho edro nya wa hyehye ho na ade ne edro nya kasa wo edro ne nipa kwa mi wadro kwa de bi edro feli no because edro pesa ne ma no edro se me na mo cool se de bi na mo simple mini aduro me mini hwe entati aduro kwa mini bi na nanom na waduro oya de kese me kase mo waduro na boa akonfo nyina me na mini hwe asempa na me ka to mini hwe then so important na dawroma magani sosi aduro ho what you say important na dawroma aduro ho important na dawroma aduro ho minishi pala drokra minibi nanzo suni bibi me kasa nyankopon ti na nanu tie me ne so nyankopon ni enti da me ye bone pe no nyankopon yire nsi afiri ne me so abasa no na nanu ma ya aba bi akaka me so sa bre kwa da me ho to kura be da me ho o de me fa kwan bia so benyame o pa bia benyame if you say bone ne nam na bone so ye machi wade na menye bone no o de opa bia ye o ye sofo ye konfo ye mala bo ye dunsini de opa bia ye aduro bia wo pe o de fa me koma se nkrofo bebere mutimi kwaye me ho ne manyina minim de mu ye minim ba konfo kwati mi ko fa obi nyina minim. The answer is enye obone memfomo enye ho bone enti wan hwi ya ebekum ma ebese wa busua oya de kese nam to mini aduro ene hwe palasta mo aduro kwa minim mini hwe akonfo nyina me ne konfo amini hwe asempa na mekato mini hwe nanso obrempon kronkro tano ni esue champamene adawroma esu bonkumfo abra na broma esue samansu adawroma so bonkumfo abra adawroma aba magani sosi nananum wadro ene mini hwe mi wadro be we abekum we abesel wo se dia we na gumani ma se abekum obo wontimi nkontimi nyohwe se wa ya obone ne konfo na jusika so for na jusika malam na jusika wan fa no kra kwanso wakofa wo yire wa fa kwani asabi so do wafa kwamboni bi so
wabua di ojapade waju gold obua na mom afutuo ba kope bebi bo ho ba fa teacher eja men jaja o makwase pagiri bi nkuntu ntwene men tra o makwase bi mfa tiri hye boase men tra o ma sabia mu sabia nya ado ye no na nka awa oduane so bochia so abra aye wachiwade tina mpanimfo se panyini trafie ma kwara we na nka de ka na nka we fo panyini ka hu bi men nya no fofoto bi mfa se ka nya na nka abra wuchiri tibe saw bo ho ban wibia bo ho ban asem ka kire wa no bo ho ban na twi hu firi bone ho ma uturu na fita mo akoma menya han di no kura ye betwa utikura ka no kura that's all. I tell you the fact if you say no kura enkwa enhira animonyam enkwa tenti aduro pa kese eno no kura die eno akoma me fita na benya do ama onya tema ama onuasa bia duro bia ni ho obi se dia na duro oboa aduro nyina ni ti ne fare ba ne kofa ba no kredie odi ampa obi wetima kuta agwalagwa okwakoje duboni bi okwakoje ne maboni bi odi be se ade odi be kum nipa odi be die wuo odi be ne mebia mfata be ka kire one day pe aduro nyina was falling down that proper sunsun kitwa bi be bre ne mani nyina be shaka donas if you say bonsam hoyi na wie du na so nyankopɔ wie du ene say no kura ne papa abefa so no ho na kire papa ne bonsam no kura ne papa no ene kire nyankopɔ ene bonsam nyuma ubete bi boni adie dakro pe down so na baby meka asem bi kire mo no abrantia bi si so abrantia no so wa ne ho diriye papa krono fe krono bolubo ene ma ho de ne kotani nti ahanta ni dwane akasem ne ahoma so ba na bla bom na mpo no omuade onsrade omunipa okasa kire panyina onwene ho na mpo oman se panyini mpo a oyine nsa na wasum dwa oye ne memfata dakrope odoman kwase wo ne dua yi na shut down akwatitu bi akwara ni twamosi akwara ni hwe ni mienu kasati akwara no ade ntra hwem sa ya me so mu ato atwene nsuo mu ama nsuo ado akọ akwara se me ade na betima ye me osa akwara ni kiri eni kro ni mfimfini obido akwara ni twegina ye panifo se sabia mu sabia nya do opam ohufo a oto ne bema abofra no twegina din na brantia no yesa wo to ne nsa akwara ni doje ye akwara ni yi ne nsa pan ba ohwadefo no wane otiato no wa sebe wakoti fiat once akwara boda manani o enu anu no oduru ka wira ebesi na me no kase wa mabiem omoti ya ne se owu da wira mo biefu to nipa so ya homa so bebrebe wo ya hantan bebrebe wo ya dwe bebrebe wo ya kasesem bebrebe wo di boni bebrebe o fa wiase bo obo we are the baby and fata one day God will shatter you. I swear my God. The kind of question now. Jana magina masa ya confirm abon di akom nya boni o. Ye nyankopon nipa. Onyame adi fo e Bible no amudi a che Christopher di a che no. Ye ne tete adi fo no. Ye no nyankopon ma no. Ye ne fe ye akomhyefo. Eno ne ye okomhyefo. Ye say okomhyefo. Ye akomfo ene akomhyefo no ma dane no. Ye ne ye onyankopon nipa no ye ne tete adifo no ye ne hye nkoma ne bamu no enti ye ne akomhyefo no wadwene osabosom ye bone nti akom no oni wo left and right mpo ena ye na mahum fini ade ekuta wonti no bone nko na ade busumudie enti obia odi hu atonkofo so obia suro obia felewo woni obia nim se okoka abeku no ena wodi busumudie di bone takope ka to pring go down. Firewood burning you. Jabe show. Enti se wudi boni a na boni di wo. Papa ye nyame boni ye bonsam dia. Yo nam trene kwan so no oni nyankopon ba. Yo nam boni kwan so oni bonsam. Bonsam bia ni ba bia. Nyame bia ni ba bia. Nyame wo ho. Nyame di wo ho. Bonsam no ho na bonsam no hu ni da. Bonsam no hwan. Nyame ne hwan. Nyame ne me ene
bonsam no hwan bonsam ye me na wo efisa na mo bi so obi akọ ha obu ne bonsam no me boa obi akọ di konkonsam ma ne kura jano bonsam no hwan na no aduane abọ no bonsam no ena mo bi so nipa no wato ro ti nipa so mesi de no ayesi metene so anama sori ahọ ne nyankopon no ama ne nsa akọ no ama ne nya asomdue ama ne ho anya hoto ti se obi otu ona anya obi bone na ose odo bekwa duro so akoye duro me ne ko it depends aduro no of course wo no so ko obosom pa eye nananum ade onyankopon de ma ye ya encarnate to no na nananum okura ne tene kwa so de adwuma besi na de je o man to ho no a Bible na kwesi broni ba ya ofanya nsa kwa ire tro Bible say enkare no okokronkron bia kwa afọlọ bochi anase ekobo afọre ekum nwan ni mmeche ni mponche eni abro no ma jenkuku ni abro no ma na anya bia no onyankopon nwira na onyankopon yetwa dwan ma no eye bosom ne nesi wona mo de Bible da nipa kronkron bia na nya hwene na wo ye bosom beto ma nka no kranche ahụ na-ekotwa nwayi ene mponche ne yi ana meboa enso yekosere nyankopon bo ne fache yekosere de o nyankopon ne nyankopon ni wo bosom no na abukusi bro ni jansa kwa be dada yi ti Bible say e be Yesu Kristo wuye no na apam entomadan mu twai no kan say no more emo moja ti say Yesu di moja be konfani nyina aso ni nyina no na sabra na emo moja no ye adwuma na no de sum nyankopon ne nyanwe ni ko no ho no na no papa na bone no mo ye de na want to madan mu ho Christopher Majino ho adwena anya adwuma di padua no bre de na want to madan nim no kotwa nwan ne nkokɔ abro no mane ade busum ne so no kotwa guso yemfa se ne bibia nsi wo konkro bia no kotwa abro no twa de ye dai otwa de gu fam a ba bia obetwa moja gu bia continuous no sunsun bi connected with moja no opa fa me kire wade bi opa fa bo ba akopempo ebo boba ne fatu ba bi ya paye oso da bi atwa moja guso da bi atwa akoko guso da bi atwa abro no maguso da bi atwa okra no maguso abro no maguso utwa hunhun bi ba be connected with that place ade na wo ye no ya ebe bosom enti ka bosom nya ade na di moja guso tuntum no ana putoka se broni fra no contact point ehon ye fa so ne ahunhum di nkita ho o se Bible no ase sofo se Bible no o se Bible sofo ho ya bi sa na sa de no o sofo bi se ma hye bosom kromfo azani kotobu ontumi hye bosom da bosom ye spirit ade a wonfo ni hunu Jesus sunsum mu asem de wo sunsum ani wane ma hinta ene beto hunu sunsum ade ntina antoa nyama da antoa obi nkwa antoa enko ye hwe enso fra antoa nyama de bodua ne duane nya wo eye honhom eye mframa mu ade omninam na antoa nyama nsuo ne de eda ho o me kwara na tano so akoye ma ade wona mbabia bi na to na tano abetwa adwo tano ni sipankro no na enzo so no eye honhom nti da ne da nyina no obo ochidom obo ho ban ene ne fa no contact point no bebi e fa so twam bebi etwa mo jaguro enso we nyina no ya nka no kwa nche ba sofo ne ene abrofo de Bible abeda da nipa ma sofo tu futo ogu nipa ni ento ase bosom yesum nyame a wowuo nya kokko moja nya abro no moja enso it make sense adwene nya adwuma ti nipa duare bre ena wajimi nti sabio kafla we kwa nya sabi wajimi ampa enti de sofo kan wagye di fi say wa nko Bible man ready amf wadwena nto wo say na Bible kwa no na oye boni ana o se bibia ana o hia bibia okokronkro bia kotwa aboa e de manyame ne nyame ne gi ho na ko ba na se no we de mu kotwa aboa ye se e boni o transi adwene ho adwene na anya adwuma ni padua ne bre ye nkobo na okuta apomada ka nyankopon ma o ko fa de ma bi e de ade e bete se broni ba na o de to adaka ma e ya apomada ka na Israel kokko a na wasoa adaka no di akwabrane asoa we ko ho ne di kunanim etrio na abeto out ejan na abeto out sekaya enya adwuma na odi nkunim eda wanfa apomada na ankokon na odi nkugu na apomada ka nyankopon na hyehye ma wo ye na bisa wo se nyankopon wote adaka nya Bible no aso na ka se men soma de e wo soro e wo fam nyankopon abodie bia na adaka de na o mo som no nyankopon mo nkope no ene de ho nyankopon ye fam so na wo ye papa no kura na ye kontompo firi he na ba ye na apomada ka no so kwabrane apomada ka no tano bosom
sɛde asanteman ɛkɔko a na wasoa ɔntano no ɔmabosom de di ku anim no na nkunimdie nko a yɛ no nti atano biara no ayɛ santehene ade a onni ho agorɔ no ɛyɛ apomadaka no ɛnyɛ hwee ɛyɛ tano sɛ wonim na meka no kora kyerɛ wo abrɔfo ɛbosom paa abrɔfo no dadaeɛ ɛyɛ bosom na ɔsoa de di ku anim na bisa ho sɛ Onyankopɔn wɔse ansa na abɛdwene kwa no wadwene ma no ɔno wɔre asu kɔsi wotiri wi ase ano mpo onim ansa na abɛdwene wadwene ɔno ne Nyankopɔn ɔyɛ alpha and omega ahyɛseɛ ɛne awieye adɛnti na Nyankopɔn Israel wɔtumi sɛ ko bi ɔbɛkɔ biara ɔbɛtumi amena na ɔma ɔkɔfa apomadaka wɔkyerɛ sɛ momfa bosom so ɛna ɛmfa so hunu mi Nyankopɔn te na ɔsoa bosom no na ɔde kɔkɔ no ɔdi nkunim na bia wani nɛ ɛnso meka yɛ sɛ obi anadwene mu ɔhawa gyimi onim nyansa sɛbi omi ni atamu fi sɛ Bible na nkasa wodi akyɛ no wɔse deɛ wɔse badwemba ɛna betuma gye akra enti sɛ wɔnyɛ badwemba na kyɛ sɛ wɔyɛ wɔgyimi ti asɛm mi kasa kyerɛ banyansafoɔ ne badwemba panifo sɛ yɛsoma banyansafoɔ na nya na mɔtenten enti wo apɛnfa wanfa Onyankopɔn nim sɛ message na mede ama wo anadwofɛn no enyame nkra asɛm na mede ama wo na wonya ne ba bia no bia so ntimi mfa ma wo je sɛ ɔyɛ ade yɛ kɛse ɔbɛmpɔn konkro ta no kɔmfo ɛna betimi di ama wo wotua oboa efi sɛ ɔketebɔ no kotre sɛ di nemom ɔnsa honam ade ntifire no me no ɔdoma ko ɔbɔ ade ɔbɔ bɔ ade no ɔbɔ nasuo ɔbɔ ne bibiala na ɔbɔ mframa a ewiase ɛyɛ soro asase nsuo mframa ewiase ne ti ɛno no ɔsoro asase nsuo mframa without sani ema we untimi nya successful abodie ni ti na ne kofa bae no we de ne asase so na abenante asase so na abedidie ho ne nya no bae ne bibia afiri na wo didi so a obanum nsuo obahom mframa na osoro ensane ama ne ma nsuo anto agu ne ma so a enye yeda oduma kwa wo de bo ne na sase ne bibia la ne na pam ne ntiribopo me kan tasam a ye Onyankopɔn asɛm na de akyerɛ wa na dwofan o fa ye wasɛm wanfa enye me lie me be ye bi me tam so amekɔ e bi e kyerɛ kwa bɛkyɛ sɛ na ɔyɛ de kɛse mawu ɛyɛ me nyim Nyankopɔn tam asɛm makwaba me bɛtoa me niema so me bɛ datete adi sɛm akyerɛ onipa aka ahintasɛm ne abakɔsɛm akyerɛ nipa akyerɛ na nam tiribopɔ no ma abakɔsɛm no ma ahintasɛm ɛne ɔma bibiara ne ɛkwa ya ɔmo nam so a ɔne tena asase so a onipa tumi nyina nye 200 years ni omu ino ɔte ase otumi kɔfo mo ba ɛkɔ no aduane ma nana ne namadi ɛnso na ne tiri nya ne ya ne tim pa no ne ma we nya ne ya onya sisiade ɛnɛ akwala to nya sisiade ankwala na nke hu ne mpelifo se yade bekum krama le tola pampam ade e be kire panyini ame nkire nkwala ɛnɛ yade pa akwala e ka akwala ketekete ya ohu oba da yade e woro so a wugina wa no wa shoko yade ni edo na tuate se o ma mfi se Onyankopɔn ebufu hyew abani pa so bɔne ne ne ma yɛ nyina anya papa te ni ahotɔ wa asase so hwɛ ne nsuo tɔkora yɛ basa May afe ne nsuo tɔtɔ nke yɛbɛkɔ May June July na nke susu atwie yo onam baabi na kyini ekuta wodi agro nsuo no bɛbo papa ɛmo be sibiru ene nsuo tɔkora yɛ de asesa Onyankopɔn bufu hyew abaye so na enka ne hwɛ yɛ nananom asetena pa no wɔte onu Onyankopɔn di ne yedi Nyankopɔn abodie ni edi ni ti nyansuo tɔtɔ ne brem odua no ba yɛ so asase ya so dibuawo akonuasa ne mpempem nyina la ena asase ya bu afu bibia nsuo ade asase so nyina dane toilet ne bola odasani be bola tefi o maso nsuom twa ahwa to agu yensuo akaka de nkurase nkaka odoman kwa domboa ya eboye ho ba me mfram papa boa ya ne sunsun wie peye nso a galamse e de galamse asensio ni nyina hoi tufu kasa kyerɛw madisu ane me kyerɛ abede ma won unya ne baabi ada fa ne fa yɛ adwuma ne bɛboa wo unya ne baabi ada na na opanyini bi frɛ me
opanyin no frɛ me na asɛm ɔka ya na sɛ na kɛse fa cho ni me sɛ ai mi wura bɛɛ na mpa cho me no kase no abɔne din ɔsenana etwa pa no wɔtachiman wɔse wankyerɛkyerɛ ne wade sua a wɔde bɛto o station no si ɛka ka wɔse wɔman yi tua woka ɛfiri sɛ wɔnkyerɛkyerɛ no ɛyɛ soronko koraa woka sunsumsɛm ɛnneɛma hinta afutuo ne nneɛma ɛwɔ mu ne nanam tiri wɔ pa ade ba no ɛyɛ asɛm pɛpɛpɛpɛ no korɛ ɔse mo 96 years mfie dwɔkron ensia sim kasa free tachiman ɔse mo 96 good years ma hwɛ pa enti bi ya ma frɛ me ma no fato Nana Kese TV mami ɔse ne phone sɛe phone na ɛsɛe ne nti no no ni ahotɔ da ɛna ne baabi abrɛ ne bi kan kwahye nsɛm bebree wa trase na dwene ho ne fa kwa adwendwenem ɛnkyerɛkyerɛ a mede ama wo nei wobɛnya ne hene fa hwan na de bɛma wo hwan na bɛka kyerɛ wo di sunsum sem abakosem amamre sunsumo intasem medini nyina nexe ena makafra na madalutu kama ena mde amawo e kire wo gina bere na e kire wo se twofufiri bone ho obi se twofufiri bone ho a sabi kafra empanimfo so obi se gie bia ne hye walo pepipie mu a oni watem na nsa na mebeto aso no e bia no bu wasem bi sabi e bebi sami obi wasem bi ka obi wa adwenkyere bi a e kwai da fom emla ma no gusu ya e bia na wasem bi sabi o wa adwenkyere bi o wa no yie bi o wa asem bi ka e kwai da fom wa zo so a o ye konfo o ye sofo o ye malam o ye dunsini o ye timamhu sabe o wo asem bi papa bi ka e de kira Nana Kese TV o YouTube Kese Media enso boni ene ne kabum TikTok so o hwe me wa wo asem bi a wonte ase bia samre ya no emna me kasa obetima frame afem bi yi wa no bi be kire wadwen obetimi sunsum sem abakosem amamre amane sunsum intasem sunsum sem bi a wonte ase edi enti na akonfo yesei edi enti na akonfo yesei edi enti na akonfo mukumumwa eyede na akonfo duru se mu yesei edi be ne ba sei sunsum yesei na mpo so da ye na esi etesei asem bi a be sem bia spiritual. I'm ready to answer you because Onyankopon is adom na chede na bi che me kwa unya ne bia meyi wa no na anu ye no kwa unya menya no kekau be sa ma mfato ho wo ye bonsam kwa esasa bonsam a menim so beti ase se wa nti ase dia na jeso okotopum koshipu ifisane de ye wasem a ifise aye MPP ni NDC amamuo omukọ parliament se MPP na wa akonwa so se NDC na wa akonwa so a de we be kan e papa kora se asema o kan e no kora pa so ye nyede yemfa eno de se o be fa so mfa e wasem e wasem fi se mo am bible na mudi a kire o se maka de ya kire o dasani maka de ye dey eye e de a kire o afutu a me de ama wo maka de ye dey a kire o twufuru bone ho konfo a wo de odi sika panko na asi wani so e kwai bia wonam so ni pesika bia nya papa won kai se obetwa ni pa me ne kra de agiska o mfa ho tufu c'est ça mo de bosom e de dibone de bunkrofo po de ne memfata e de gusum no fi nye sa ne na no bi ja ye nye sa ne tie oya de e kase be ka no kra na ma fa me ho tai na bonifo ya group ya fa me ho tai ni mo ye nyina so boa with me fa kwan bi so no ma heda ma oba bi kura be so me ahwe I know ni dem ye nyina oni bi kwese bako no kra na be kan me ba ye se bi mi kasanti obi mi ni obi atem mi ntwa obi poa no kra na me ka cho se sakra akom enye boni die na nanum dira ha ma atentere ne nti na obi asemba na de asem to obi so a no afra bosom no de abodua no de dinse na bosom na ma no kra de adadi na nanum fa bosom an kodwetwe obi na ntiri wanfa nkofu obi yire wanfa nfa nzan obi
wan fa mu obi anyini gold wan fa mu obi anyini diamond wan fa mu obi anyini sika wan fa mu ni sudan fa nto obi so oya de ekokasi koka wo ya na ma fa no hotai na mo bon hopo se de mo bon kokopo na bonefo amaye group of hu nyina ne de mu ye nyina me nim me mfa ho onyankopon ma akwai se de o yere be yi a fine papa ina aka I don't care aya achacha fu esi wani ma wogi si wachi so a wogi na so onyankopon ma akwai de a you la bad na me nsamanfo a bom chidom papa konfo ye agem fisasa me na comfort tarasa konfo akopesasa obi konfo no chinom eni apamfo konfo damete konfo tu da konfo streche konfo damete konfo yamoanom ya mo sama be koma kompapa be ya de papa de buaye no nyina bom chidom wo no kure kwanso a na obi nyeme ma ya udi akro ubua kama uda dada akom yemfa nye bone yemfa akom na da nipa yemfa akom apo okọ bible mu a asofudie yemfa na da nipa yemfa ntwe emie nipa kache yemfa asofudie enye niam emfata asofudie ewie ye ne fall by eye odoni akoma papa enye yemfa asori sika emwa nipa yemfa hwe school yemfa nya yi ye de asori sika eye unia na wosi osikani ne ko Yesu nchade ne kosie o se kotofo ho yedie nyina ne de wo nyina fa koma ngofo ne hiafo obo kompoko hwe na chi no me enka ne ene ne ya me cars ni cars be 50 me mfa koma hiafo majini mansion house eburo so ne fie ma tekwetare me ne eman me mfa koma hiafo na me di wuachi kama jimi kama taba kama jimi an kama wuda dada wantimi the bible say o say beya din say yo ma betu awura panie tokuro there say beya din so sikani be ko heaven ene ye ka sikafo a nya asofo ne wuska ene Ghana ye ka Ghana sikafo multi-millionaires asofo enti say ni ne a enka nya bia na nka sa be we beya din say yo ma be awura panie tokuro ka Yesu beka ene we kuteska obi pe ayi 50 ayi 5 million 500 Ghana cedi akoton meko no nya bi adi abibia to bibia di wunya obekọ asori ni 1 cedi no so for no be sa age collection sa de piso obi ana obeka chesa abosomsomfo ye sombonsam sumnyame otia omusumnyame otiase meme no hana sumnyame ni amem wa akoma papa timi to me case gina de bo nipa yim sika da wo nyina be se 4 billion de to nuane man krofo de to me case de fie nipa nante fom na wa wo ji wo sika chichiri de ni ade nyina sa jim krofo sika piso wo hunu hia ni mobo na me no hana wo nyankopon mu do wo nyankopon ema nyankopon abode wie peye obo onyankopon esu ne ban ni abrabo nyina ye de wo odema ya metimi boni pa bi no boss nko ade a nipa bi antimi nya no obeye ade bi a ye nwanwa no eno obeye obi ti ase on ti ase na ade na nipa so ko ye sei kai se me ko si da bi ma me nua konfo bi amanfo we ho obi ante ase we de bi so ni live wo mbesa ne mpra no ebi se ebesa ne mpra bi e ma me ne ba ebi se ma me ne be ene live bi wo woni ma de kuro ntia boni e woni tiri mo no se sa papa no on tibi nye bi da nti no itibu ebubu na konta wo se papa ye wi akoye ma obi no obi to on ti ase wo dwene ho ade nti ede be nko ane wo mo obi tima ye sa papa ye wi ene bibi wo oni nipa no otu ma bi ene be so oni na twempra ene be so oni na ye smogre bi woni ma de kuro ntia efise nipa na obu sa akontafo no tiri mo de ma wo no odwedwe adwembone de ma wo no enya de asa papa ye na oye no owu ko ba branson pa obetu aye bida obi a wadi si di apem da no omu wa ha na be ni si di wa ha mi ha no di si di apem ye mpem wati obebi si di wa ha mi ha no di si di apem na ye mpem ibi asi bibia ye ha bia komanim e donipa na ma wutiri nya han nya donipa wati nya homa bro be nipa wati nya adoye me nipa wati nya akoma pa me nipa wati nya homa bro me nipa wati na mka chuo pray say sa adoye ne homa bro wakwa mu a ubedidi no wanom
na wafla na wahye na wato na waton abla obi mpoti wa onte ase da fese de obedua no eno ana betwa de ekono eno ana eba beto obi di kwa nya akyade kwa me nuanom me sister santoanom agonda me chiamo madofo papa binum emu omu mpa sebe omo fe kakrakra na no mo boy bi 2 million 200 cedi nana eja wo bale mi o fan na afi na mesu adwuma pa me ho me yi adwuma kakra wo futuo no aboa me papa ayesei me pa cho ya hwe ofo no so 2 million 200 Ghana cedi so mo no de ache so ade na ha wo was na David nana wo futuo no aboa me papa me follow wo no wase sa first na mfofo basa ne yekwa ne yekonom nsa ne bidi yekonom wi nyanyame amonya wo onkyerɛkyerɛ katrama ko mu di bigura mi lanti no masem ko de beti bigura trama no wote ase e be tra mo e do be come more high grade ya no wadwena sei lanti 2 million 120 Ghana 200 Ghana cedi ananya sa 200 Ghana cedi ba 2 million no o send ya ko fo hwe me kwa didi kwa eduru fiada no abana me yesaraka ha be yo nwa ye mehyew na de wabodama na so se skase de ko cheche ko train kwa ho ni ade emu butes emu ntade emu niema mu nsemena mu nuane amde ko antena ankura fiade bia otowa wonti ase fiade bia nko yesaraka ti sraka fiada no the whole fiada no nyina no sraka meye no dalo nwumele nkosi ade che no wan sidi kwa bi hye botomi do nyame kana nanom ne nsamanfo omunim bia meka nim se meka no kwani akoma pem ne wan sidi di me ho na da ka preba ni me ho no sa da no so na medi dia me pa ti dia kono eno ana eba ti mi bia susuma wutrim nya den bitrim ode papa nipa be wukọ mfa no ho adena wutrim ode sa adena trim ode ase wutrim masa susuma trim nya den wate na wuma wutrim ya den sa na nyankopon so wutrim abama wutrim ya dre wo so ebeduru ba bia dre pa wunya boafo no abejew kasema kyerɛw trim den ti so wuo adai bon sama kuma ba na da wutrim no do akomam onuane be wukọ mfa no unia ne da wo yale pa unia we de wada woroma omo me na obewu ame de fa ho be owu amewu ne sika wachechi ndo so poda ho wo sika wo obetuma bo ne wiana mana kọ ne nkwam enyina setapa emfa no kura enkojo no kura Argentina utrimo densa wa shada so sika na ebu abrabọ mu ma se twem en kom dem krofo wonu aduane ma aduane no de obehwia to ogukura che obi aduane wo bedi ne nansa mobroni bi to de aduane be me na dia bronti na ayina ko hwe aduane gu asiwa ma na nyinya ade cha ko hwe gu ball adai bonsaba kuma ena tumu wo ye de nipa wo ye hwan wonu se sika ni nyina chi da krope onyankopo betu so tua timu den dia na woje atirimo de kwai da krope onyankopo bekato kwasia bonefo usika no ahomafo tantai no enam do se kokua mo kyensem na ko drasama do a wona bo se yiw twinwa ba ye fra na sare na me nhiraw onye wakoma bia so ade ma wo me de bekwa wieye o asembisa bia obetu obisame o adwenkyere bia obetimi dia ba ontimi bia se a obetu afra me ya ye krado na Kasi TV Kasi Media ena o hwe me YouTube Kasunsumsem amamre amane sunsumo intasam abakosem futusem kan nyina de futu assembly so abawiase a ye obi ntiase emu abakosem ensem owu ne efa ena na obi frɛ wosenana onsem ne efa pa na na mentensem biase wosenana first assembly beto social media na abekasa ho na mentiase the free da be kyerem senana ensem ewu mu ne hia no wonya abotre tie mi wate ne ma biase pa
Assemble beto social media menya blogger menya blogger me advisor me sasu ye teacher me spiritual teacher me sasu ye physical teacher your teacher for me lecturer nya blogger ti assemble beto de asise ya asem no de na wo mu asem no ba ma asa de ba ne de asua de na obi de abɔ ne bra na de ato ne kotoku mi ama ko futuru enye sa asem de siye ne hia ye obi akoye hye ne to na de be ne to na balance me fa ne to a balance wo bai na futu se no wo mu video bi ana obi de kire me wakwa akoye ne to no akoye no anya yi sugar esam abam apaska eto na oba ne koye no me ame bless me du me chiawo brochimam na wo chiawo pa ofe ni agrokra eto no abam what you say enti se to na abam a se blogger fo na be ka ho asem na mo bi de enti no ya de kese bebe mo ya de kese bebe mo ade ama wo se minua de onyankopon di ma wo bia no mo ani nso farisa ne nyankopon di bia ye e no de ma wo oto no a wo se ye flat na wani nyeworo ene nyame de ma wo oto no a wadwede o se enso wani na apetru mu kese na mema o de adada ho no me pa cho nyankopon onim de ye na ma wo onyame onya mfom so da ono onim o ma to kese akasa na bi kura nka mema bi abedada wa akofo wa mu enka to kese do duro akiri bi a enka wompe to nyankopon ono onim de ye na ye ma wo enti se obi akoye ne to na se ne to na balance na blogger for kan ne be yehu program a enwene se de enti na blogger for kan se be na oya de kese no wa be wura mu afutu ewo mu na me de be mawo se de be ya next time no obi de be yehunu na obi be yesua de obi be yafutuo na onkoye sansamfu ni bi nkonya ohawo no na me de ablawo ompe we na apeka ye moto am nyame nkoso nhirawo se wonya bre e de hwe oya de kese o kese media na kese tv be da wase nyame onkoso na nhirawo o mo chidom obri important no fa ba se mu ye den ento abasa so time a wo se de hwe me wadaje a wo se no sika a wo se no credit a wo se no kafra me slow nyankopon ne nananom se omon man nhye mamma ntobusu pangu ablaboso na dare de nyina no koso e bia ne ene dika na wo de hwe me oya de kese o kese media o na kese tv a mesro se ni de ni ahobrase kwanso subscribe na share fama unua na nua fama nua no fama nua no nka se o pefutu sem pa eboa abakosem amamre sunsumsem sunsumo hintasem anyensem asem eboa mani pasetam yeye enuro eyodebu wa me kire nuro ene adura edipa de hwe ho yade boy ho bra unya ne ba bia yes kese media na kese tv YouTube Facebook ni akoni asanyina TikTok so na wahwe timinua subscribe na share fa comment to ase asem bi a wonti ase obetimi no kuma se tafo pankro no ho na edwumade wo asem bi na awoka wo adwenkyere bi wo futuo bi wo abakosem bi amamlamane bi asem bi a obeto abetele TV station so yanyo kapre yanyo sempoa nemum ade e chance wo be kansem fun kontompo sem na blabasem dia balanfo eni enyi oya de kese makwai fisa ha yemfa pesika yemfa tufuto ngu ni pani sabe enimdifo enyansafo empanimfo ene sabe mi wuranom ehemfo nananom akese wura opemso omni tie intibisrew so be kansem hunu ni nsamfu bi a eno de oya de kese memma wo kwai ema mo ye fidie no so nemo be kansem aboa de mafutuo abakosem bi ni asem bi ya asem na hode a every day eda homa ya min shiraw onyo kese nemum bo ho ban o akane mpre bibiri edi aduro sede be ya o sebre no nkrabia no wade ade ba asase so odasane ntimi nyemfa emu bi nkata so sede be ya odasane ntimi ntwa nkwa na so sede be ya ntimi mfa de so bi nkyekere wo ono mba no obusua ya min shiraw onyo akoma so ade bi ama wa ya de kese o mpa kokota no komfoni that's bye bye.